Abusua from Mobi Biakoba Basujama Cafe so and Ashijama TV so Bomodina subscribe to channel no like video no and share said the bear nearby and soon Sabekabi. Yes, Sujama South yes on Senra the time in a cracky bottom for VAG Tuesday no. Yes, you're ready and a pain so you're for VAG Wednesday no and you're be no. You're ready and a pay for your VAG Thursday. The setup we transfer from national to VAG Thursday. Yes, me bon kaya say upese utwa any NLA game and fa baby a Blasujama ho. Ye de na ejina hoje udi ya na ituaka. Yes, nti blefie na yenya adwuma kama. Yes, and also be your listening in another Sunday WhatsApp number we so 0593673300. 0593673300. You be fair chat games are more kama. And the setup here. We're saying event number 3130 our year 2022 3130. Yes, 3130. So at 47 our 47. We are pen over 209. We are 3939. We are number 2 6969. Good. Into 269 we are pay. And number 26464. We are number 260 or 4 box position. We are 60 no sell 75 our machine. Good. We are number 7878. 7878. Into 278 we pay there. We are Osiemfa event Nkudidi. Yemfa event Nkudidi so. Good. The event Nkudidi Yemfa there from the down to top so. Event number 3141. So my house to 7979 into 1 2 3 no about 272 our machine. We are 78 last box position and also we are a lucky event no at the Amayan approve say event no ebekobi. Good. And it's a event in Bekobi ma Yemfa there ha. My house says 69 way 69 way or jump by free ball 60 or jump by free ball 75 jumping from machine and also free ball. It's about between 69 75 60 69 75 60 into open me event in the year no way sa 3 numbers no way 69 75 and 60 extra come. Good. Until you have current now, saying a current no so asheshano. Also about 247 or even number 96. We are 9. We are 9 over 239. We are 69. Good. Until we are 69 pe. And over 264 64. We are number 260 and our 75 our machine. Good. We are pen over 278 last box into way 4 box and we are number 278 and we there Osiemfa event Nkudi. It is 75 or jump over 60 position on Yampomla free ball. So 60 against 1 to 90, 75 against 1 to 90, 69 jumping against 1 to 90. The 60 no we are one counter 15 na bedasi. And 60 there. Atwenumuni betene pekura obeto. Yes, into Yankutra 60 75 no 2 dialect. Yes. Yemhwe a second setup on way. And also national hobby. Good. International and also year 1983. Event number 1058. So at 25 for her. We are number to 4264 4264. We are no about 260 or 4 box position no 721 our machine. We are there to 8 center box 46 4 box no they 37 into we there Osiemfa event Nkudi. So event we can japa yes Fenia grow. Yes into Obehu 60 aha 60 no obekantai aha 60 no obekantai the ball 69 69 na sa dem habi
nti 60 no ɔbɛkantae ɛde bɔ 69 nti ɛnɛ your combination na bɛyɛ kama paa ma yɛn because yɛbɛnya 60 15 no ne mmienu nyinaa wɔ mu a yɛde twa 69 nti baabi a ɔbɛfa biara yɛbɛso no mu good nti ha ho so ɔpeke center box numbers wafa 25 wafa 42 wafa 60 abɛfa 46 nti waduru 15 15 wɔtwene mu ne bɛtene yɛpɛkorɔ ɔbɛfa 15 nti wɔmfa ntwa 69 30 69 30 15 69 30 15 nso ɛwɔ hɔ yes nti ɛnyane sen deɛ na ne ɛwɔ sɛ yɛka two event ne bom yɛka bom 69 da both event so nti ɛbɛ abɛnya 9 numbers pɛm good ne yɛ best 5 ne yɛ best 5 nti yɛ best 5 a best 3 ɛwɔ baako no so ne ɛna best 3 nso ɛwɔ second one no nso ne 69 15 30 ɛna 60 69 75 yes nti ewia ne yɛ best 3 yɛbɛkɔ for 60 69 75 60 69 75 ne yɛ 60 75 2 dalet 60 ɛna yɛ free ball mesra wɔ sɛ wɔbɛtry 2 pairs with 60 15 number encounter no no I try 52 30 no so yes 52 30 no so na watry ɛwɔ hɔ yes na saa na ɛteɛ me say bla ne ntwa games nyinaa mfama bla so jama hɔ ne ntwa games nyinaa mfama hey you are making noise bla ne ntwa games nyinaa mfama kama nti na deɛ ɛwɔ for vag Thursday nso ɛno no yes ɛbɛto nti twa bi di ɛma na nto nwie na ɔbɛka sɛ so jama kan na menka ho ɔma nkwatenti ahoɔden wɔ bye bye